Yo nyamemane adoformo ene anopenso yene ehia nyame asem se adechen hoi esiense yeye de osman na adwuma nokwasem esum na bi ba ebacho onipa ntimi nye bibia ema ne nyeye enti sede ye baaye no ye kan ye no itwase onipa bia oti asase wesu bia no oma okra nkwaje ehuhia ho pa de toso mienu woyem pa abofo de toso miensa wode awurade asem enante ebobra sa serebeya ewiase we na me no mienu abetene mu no anase yaba mu no ibenya nyina so pa ewo Kristo ena no pay me no bedin komo kakra bi sa na yaja okwem ifise ene eyempa aboda pa die nche bebre debi nyame ba ne odofo a adopai me no ahia abrebia bebebia no onkonkron emayen asem foforo a ye no ba beche sa di adopai message a mede ba no matudin se jinama onyankopon yes hallelujah amen jinama onyankopon na se jinama Kristo jinama Kristo stand for Christ and metuma ni hwe ewiase wem ene nipa bebre abraba ye bo no wiase sia no a dodo no antimi nyina ma awurade nokwasem enam asetene mu ahokyire binti pa enam sohwe binti enam amanie binti praise God hallelujah nanso ena no pai epacho bebre se odo watwe no wakoma bedi awurade asema de banachi na mepacho bebre asemene nkwa wiye no wasi gina ye pa bi ewo watwe no wakoma mu a ebeboa ma mepacho onamontu ahodo a wutuo nyina mu no obetimi adi nkunim wom sa bisa abraba na ayebo no bebre no ani wono mu a asase so no omutimi ejina onyankopon aginam debi a ema awurade enum nyame ye de bayi eye ho nokwasem dianopa ye kasai kane na obi ye Kristo ni mapapa na omfa ni Kristo sumu ni agro edukwase da udware kotena sorofie pa sua nyame asem oche ne matena se ade awurade asem tete won so ni kunu nsa ni kunu so ne ma ene ne yere nsa yampa abo zoja se soria humache bompaye pa nanso me no kasai no ejabi etie me a saa kane nyuma pa we nyina no waye ni nyina na enne asetene mu nyema binti no wajai wajai ana wode aye nsanwe sa awurade nsakraye amen awurade nsakraye amen me se ena no pai me se jinama awurade wate sa jinama awurade yes rese wiase we na yetim no eye no me asase dada pa Satan di kan ba ha anu asai eso nipa nyina ani na ne mission kese a me pacho bebre eye ne target eye Kristofo to asai a Kristofo so okon ka o Kristo ni a obi a wapa ho achi se owo mo nkwam o ubedi awurade ahyede so nokwasem onu owura Yesu Kristo ben nante akwesi wiase wie pa saafo no eye target ema bonsam enti bibia mu na nisam serebe ya obetwe gidie no a wanya wo Kristo mu no asan akire na wahwe ase e wo Kristo sum Kristo onfa bone nje amen bese na no pai jinama Kristo di babebre ana abetra asase we so dodo na nte ase ebinum awukọ na ebinum ba obetra asase we so no wo mabrabo omune ye ene sedi omune Kristo nante ye no Nyakopon no akasa di won ma dance se
omunyumadi nyina so twedi ampokwa miani de nam so ema omunya danse bebre ewo Kristo. Hallelujah. Amen. Job chapter 1 verse number 1. Hwasem wo ma me ma honya. Misina no pai jinama Kristo. Eno bi ya baba wa oti Kristo na se pa Pentecost ni obo okro kogidi kwakwa sore. Obo Roman ni Methodist ni CAC ni Anglican. Praise God. Amen. Na omfale nyame sumu ni agro. Hwie. No bon homoden pa. Nanso awonkyere kakra ba no so no. Wantima ma urade pa nya ho anyina ma Kristo. Da bia. Ma no kwa ma brantie bia dada no. Me ne okasai. Wone na wo mienu. Ze wonu ho. Nanso Shabra sisafo no. Wone Yesu Kristo. So obaka wonchi. Na waka na montu anafese na wutu. Na wa mo adwena ba wo so. Na wagina ma urade a. Ono ye Shabra sisafo no. Obekasa. Amen. Wadane niamani amenkurimdie timaba. Jeme so amen. Amen. Keka babra mame. Pacha otini Hiob homa no. Yes. Ti wa kunite mu ayi wa. What you say? Bible say Hiob ahunya. Bible say Hiob ahunya. Ko No barema bi tina usa saseso ana ne didi Hiob. ti hayo. Obarema bi ho asem na meka kire no. Ani. Oso obarema bi tina usu asase so a. Ana ne didi Hiob. Na ne den di Job. No barema ne di mu pa. Bible say na obarema no edi mu pa. Ana otene. Ana osa atene. Na osa susuro Nyankopon. Hallelujah. Amen. Se Awurade aka se asem ka se obi di mu a. Na je se ne dwumadie nyina sisi so pepepe. Adani bi anim. Oya doye. Ohwe mobrofo. Praise God. Hallelujah. Omfane nyame sumu ni agro. Dabi. Ne nipa bebrebe anyinya sika. Adoye krom so munye bi. Amunye. Hallelujah. Amen. Die wanya no eyone ne manko ade a. Job de na opie ni nsem e ma ne so omanfo ne nyina so. Yenko. Osna se oni pa yi ne ho firi bone ho. Wose sa wo barima wei na wotene. Afi wose yi ne ho firi bone ho. Yes. Bone ho. Sina no pa yi. Menu aba ma me. Eja wutie me no pa yi. Mesi jinama Kristo wate. Ade Awurade empe ewo menu mienu ho eye bone. Ade e frɛ ne sin. Se bone ya ade a se onipa bi ama no kwan na ebe ya atade na hye no. Na odi bi ye mpaboa hye. Na odi bi ye sum ye da so a onante sumu. Na onyagupo tumi so ntimedi mmoa no. Nshanka oba de di. Amen. Enti ebra Job batena ne bra so asase so no. Wo bomaden se na setan na wote nyina no. Obahwa no yie ne wadi Kristo ahyede so. Ne wadi nyamesuro aba ne bra. Eti nyame asam se na Job ye de bai. Bible say na Job ye obi na odi mu. Na oyo obi a odi mu. Na otene. Na wotene. Na osuro Nyankopon. Na wosuro Nyankopon. Na osa so yi ne ho firi bone ho. Na wosuro Nyankopon. Yes. Afei wosa yi ne ho firi bone ho. Wosuro Nyankopon. Odofo busa no pese wosuro nyame. Se nyame suro ti omu a me pacho bebre. Nipa no a ofa wadwuma one ne kwayi adwuma as Messi ne no anasa contract ne no. So you obi a wosuro nyame a enka wonnua cement be se miensa enkogu wirem. Dabi da. E me kan chance wa yusu 10 bars. Dabi. Hallelujah. Amen. So you obi a wosuro nyame a oba enka wontimi ensi wo ane bema warefo antwempena. Dabi. Amani nya ne yiri si baabi. Sika wode behwe na yire ne man na wo wugidi. Unya nyamesuro ni. Dabi. Rade baba ne nche. Amen. Se obi suro nyame a sadi pan wo ha ne amane akura ba wogina pinti atwe Nyankopon ne bompae. Nokwasem. Obu anu nyamesuro ntini mu nti. Wotimi firi nyame fie esa kwa abusomfie kwa hwehwemwa. Wasi Job na wo suro Nyankopon anu wasa twe no afiri bone ho. Yes. Bone ba otumirike dwane. So nda Ghana ha nipa bebrebe bone ba no musu dimirike kohia no. Sa wo yesa uhu Nyankopon no monyam. Nokwasem. Sa wo yesa na wankasa wo twetwe musuo e de aba wa brabo so. Yes. Misina no pai obi a wotie mi na bia no
mesi gyinama Kristo wate asase a betra so yi ye ne bonsam na edi asie na Onyankopɔn wa ye krado sɛ wonipa bia ɔbɛhwɛ na kyira kwai na obetima gyinama Kristo bia no wɔde ne tumi ebɛgye no afiri ahombɔne nsɛm na wa ye osoronko e wa asase so. Yes. Jeme so amen. Amen. Verse number 6. Yanko. Job 1 verse number 6. Yes. Osneba de bi se Onyankopɔn ma no ne Osneba de bi se Onyankopɔn ma Enti ebe gina Awurade anim. Onyankopɔn aka Job abrabɔ enyina soɔ e de akyerɛ dasa. Enti Job na abrabɔ enyina soɔ no eto ɔbonsam sintidua. Yes. It is same time I na dwen sɛ Job nyina soɔ no ɔbɛfa kwan bi so na wama na brase. Ti asɛm ni eti ebire bi ebire bi onyame asɛm kakasa bi yɛnkɔ verses Job 1 verse number 6. kɔ Osneda bi ba se wɔse na emire bi aba sɛ Onyankopɔn ma ne ebe di ahyiamu Awurade anim. Onyankopɔn ma ebedi ahyiamu ɛwɔ Awurade anim. Satan so di mu bae. Ɛna Satan so yɛ de bɛyi. Edi mu bae. Praise God. Hallelujah. Sɛ Bible ka sɛ Onyankopɔn ma aha no ɔrefer to abɔfoɔ. Abɔfoɔ a ɔmo ne Onyankopɔn wɔ soro hɔ. Nti ɛtɔ da na Onyankopɔn ne abɔfoɔ na hyia. Na ɔno ɔmo hyia sa ɔbɛmo ɔmo assignment. Ti asɛm ni ye. Eti ebra abɔfoɔ no ɛne Onyankopɔn ehyia ya ɔbɛkyerɛ ɔmo deɛ ɔmo nyɛ no. Hwɛ Onyankopɔn tumi da so yɛ adwuma o. Nokwasɛm. Onyankopɔn tumi da so yɛ adwuma. Ɛtɔ da Onyankopɔn tumi soma bofuo bi na ɔba bɛyɛ adwuma bi owia no ɔsa akɔ. Jeme so amen. Amen. Yete do atwokɔ. Pato verse number 7 no. Verses kɔ. Verses. Kɔ. Osneba se Onyankopɔn ma ne Satan ba be di ahyiamu Awurade anim. Kan deɛ watwerɛ. Osneba se Onyankopɔn ma be gina Awurade anim. Ba se Onyankopɔn ma be gina Onyankopɔn anim. Na Satan so di mu bae. Ɛna Satan so wiewia no ho ɛba hɔ bi. Na Awurade ka kyerɛ Satan se. Enti hɔ na Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ Satan se. Ɛfa na wo firi ba yi. Hallelujah. Amen. Ade akyi Onyankopɔn bɔfoɔ. So what I say, omonamo, they are on duties. Yes, omonam, omo nipa brabo, omo monitor. Was it Onyankopɔn bɔfoɔ? Ebe gyina Awurade anim. Na Satan so di mu bae. Deɛ nti na abɔfoɔ no bɛgyina Awurade anim. Wɔn bɛgyina hɔ sɛ Onyankopɔn bɛsoma wɔn mo. Tumhwɛ asase so di ha yɛ dompa ase. Yamage na sɛ wabɔ mpaeɛ saa ɛfa na adwuma sɛm. Eti monko na monko na adwuma. Ɛdaboaten. Wɔno nso wabɔ mpaeɛ saa pɛ sɛ wɔno nso ne nyam adwuma na wɔyɛ no epagya. Nokwasɛm. So te ase. Eti monko na monko boa na ne ministry no. Onyankopɔn ne abɔfo na ahyia wo. Ana wɔyɛ assignment ɛde ama te sɛ you can say be a police team and as a military team no. Yes. So mushia sa and as obi eye dwumani na wabi a company na wofra dwumayfo ni nyina before say obi abekọ ni department no wo hyehyɛ adwuma no yɛ den e de ma wo. It is ana wo soro hono no esiye be say odofo sɛ wutie ma no pe a bibia mu gyinama Kristo. Nokwasɛm. Gyinama Kristo. Gyinama Onyankopɔn na Awurade fa ne tumi mɛboa wo. Onyankopɔn ɛnya ne pɛ sɛ onipa behunu ma ne wɔ asase so. Adeɛ kye adeɛ sɛn wɔsoma bɔfoɔ ɔmo ba asase so ɛbɛyi wɔ kye adwuma ɛma wɔn a wɔsuro ne din. Nti ebia na wɔbɔ mpaeɛ bi ebia na wɔtwe nyame anim akyɛ kɔso afa mpaabɔ ɛne tere ne abrabɔ ɛne ahwɛyie ɛnante ɛwɔ nansa wiase mu. Na oni bra Onyankopɔn tumi eba bɛsra wo. Nti abra wo soro honom no we eye huhu mu asɛm. Job ne ho abakɔsɛm na mekai. Onyankopɔn abɔfoɔ abegyina Onyankopɔn anim a omo bɛgye assignment akwakoyɛ ho adwuma. Yoni bɛbi wɔ honom a wo hawada no so eye yareɛ. Enti Onyankopɔn ahyɛ bɔfoɔ no sɛ
omonko se nipa bi yade wo bu anu ma ne de se monko na monko bie kwan na ono susu onya ba obu anu ma monko na adwuma eho adwuma sam ema no obu anu na kwantu sam so tiase edoso bebre eti abra onyankopon atrase a wode ne enoma pa egu akwam ede ama wo mu a o mabra boye e wa asase we su no hwana bonsam so wiewia ne ho ene oba ho ede na sie ko But verse number 7. yes Bible says Erade ka kire Satan say. Ti onyankopon ka kire Satan say. Ainfa na wo free bayi. Hefa na wo free awo bayi. Na Satan bo ase Erade say. Na Satan bo ka kire Erade say. Free asase so achini ni asana. Me free asase so achinchina chinchi. Ani eso na antia na meba. Hallelujah. Amen. Yenti na yedi nyame asem eba berebia no. O kan 1 Peter 5 no a. 8 wo ba na kan ho. Me ati asia say ya me ani na ho na ya nhwe ho ye efisa oponsam dadafo no what am say jata obubom na opobi adai amene no atena mene no enti dabia adechie ne ade say nyina no Satan wonam saa oni rest wonam saa no patrol yes wache police ni a watuka sikane ne ho na opobi ache no o patrols a bobo yafo na ehuna mane ene pragiafo ene ya wuhyeche obegina wo Awurade fa bone nche amen wase ebra onyankopon ene ne ma ahyiamu a omodwendwene kwan befa so ombeboa adasama no na Satan so the accuser yes ohwewia no aba ho a obepe ensamani adi yes misra Awurade se omra mesra wona no pay amen misra Awurade se omfa ne tumi so mra no mesra wo amen na won pa bo je ne fa hodie na onyi nkonua bi emfiri wa brabo so amen jeme so amen amen sina no pay odofo se de wutie bia no gina ma Awurade wate gina ma Kristo Shanka ba de din amen to asobra ana Awurade ka kire Satan say etia bra Satan be pie wo pe ana Awurade ka kire Satan say ainfa na wo free bayi ainfa na Satan free awo ba ana Satan bo ase Awurade say ana Satan bo ka kire Onyankopon say asase so achini ne eso na antia na meba asase so chinchi ana ere bayi ana meba ana wo ba yes edi Satan otimi ko America otimi ko Japan otimi ko Australia otimi ba Ghana wo busuam oba ho hallelujah amen baby a wonamu bia odi utitentete nti sede be ya obesre punti na ono no odi wachie na hwe onsa hasen wase Satan kwa Awurade anim Satan wotimi ko Nyankopon anim o but ontimi ngura kingdom mu ho enkotena ho why so powerful menim niema Onyankopon cheze tumi nko a wode man saa wabeni papa yes eti yenkogina so dem emfa kotokuro nkoboro fom se me kumbo nsam na beti ebra Onyankopon pam ne firi soro no o se temi ko ho akwaji permission ewo nipa ho yes akwaji tumi te bonsam de player keto asa o debi modene adie timi si bonsam kwai ewo nipa ho eye trene abrabo ani nyame asam yes ana afem pabo jemeso amen amen de se oyam pabo a ena onkokuru betena mu amotima botrene ebra na nyame asam so aka ho ede bonsam akọ Onyankopon nchei akwaje tumi bi sede be ya wode be so Job ahwe no ahwe ni nyina so yodi ba bebrebe ana omuwo asase wesu a obudi Kristo achi a eyahunam biribi omuwo nti ana omudi nyame achi no kwasem itina na no pai bedi nyame asamo ema yeho se bibia mu no moma ye nyina ma Awurade na no poru huni ana waka se ede ba kura na betetemi ni Kristo dom ohia ahokyere eka amanie ekom eja mame menua odofo me say Kristo Yesu a ebia ebre bi atwam na womfa ni nsifom hyase wate sanwachi enipa wo Kristo wo ba Kristo ma unya bambo
woba Kristo mu a wonya wɔgye free efie tumi na wɔbɔ ne nsam woba Kristo mu a ɔhye wɔ ne monyam woba Yesu Kristo mu a ɔbɛsan ama wo dan kwa Sir. di abusuapo na mfaso onim no Yesu Kristo timi fa na wasiesie na yɛ ne monyam hyɛ No kwasem. itifa wo bɛhyɛ barima we ase na wɔsesa wo nyina soɔ nhyɛnka ɔba adeɛ din Amen. to asobra me nua Job 1 verse number 8. kɔ And I radical to Satan said, eti awurade ka kyerɛ Satan sɛ why did my who have so one? mawunu sɛ ba a wo ba yɛ ne ananteɛ nyinaa wadwene Job ho ei ɔdɔfoɔ anɔpa yi bonsam wadwene me ne omienu ho na nya adwen papa Satan dwene me ne omienu ho na nya adwen papa praise God Hallelujah. ɛne pa a mepatwɔ bebree ɛwɔ wɔn nkyɛn no ɔba ba bɛhyɛ no ɔba bɛhyɛ no na obetumi afa nipa dasani so ana aba wɔn nkyɛn di onipa bi wɔ hɔ nom a ɔno ankasa na damfo etumi ba ne nkyɛn na ɔbɛka kyɛ ne sɛ bɛrima baabi abrabɔ na duru ɛne baabi a system na duru no sɛ ɔka sɛ ɔde nikan bɛbɔ brase a ɛmoa wo etumi ne baabi yɛnkɔ bɛ ho ban praise God Hallelujah. ampa isan sɛ wɔn amena ni ana hɔ na wotie bonsam kasa kyerɛ no na wabɔ wura baabi na wakɔgye tumi a emfiri Kristo na wakɔgye bambɔ saa bambɔ no ahotɔ nim nhyɛnka ɔba adeɛ din Amen. ana ayere so paa so a woyɛ dan wobɛwuru hunamu amanneɛ ansa na wokra akɔ asɛm ado na obi a bɛtu anammɔn akɔ bonsam nkyɛn sɛ yɛ akɔmfoɔ nkyɛn sɛ yɛ adunsifoɔ nkyɛn sɛ yɛ malamfoɔ nkyɛn sɛ yɛ ntafoɔyifoɔ nkyɛn sɛ yɛ nkabrekyerefoɔ nkyɛn mepatwɔ anaasɛ adiifoɔ atorofoɔ nkyɛn no mepatwɔ bebree wo ne Kristo ɛni apam bonsam adi ka ahyɛ wɔn so Yes. na sɛ wo sakra wadwene na aba ne nkyɛn a wɔyi bonsam ahyɛ sodeɛ no efiri wɔn nkyɛn na ɔde ɔno ankasa no tumi ɛhyɛ wɔn so na ɔde wɔn nantetere na ɛkɔ ahyɛ nti abere a Satan wɔkɔ Onyankopɔn nkyɛn no Onyankopɔn hunu bonsam adwene ɛna ɔka kyerɛ ne sɛ wadwene makoro Job ho wadwene no na nya adwene papa kɔ No, you're very much as so. na me Nyankopɔn meka kyerɛ wo sɛ Job no a wafa no adwene bɔne no mepatwɔ bebree wɔyɛ ɔbarima a ɔyɛ dɛ bɛyi I tell you so. wɔte asase so a Just to be here no. ne nsa so biara nyɛ da yi Anyhow. hallelujah Amen. kyerɛ sɛ ɔyɛ obi a sɛdeɛ ɛdi kan Job 1 no wɔdi mu ɛto Onyankopɔn hyɛ aseɛ sɛ wɔkamfo Job ɛwɔ Satan anim Yes. honhom fam asɛm na meka yi ɛti Bible sɛ sɛ Na odimu. wɔso ɔyɛ barima bi a wɔdi mu I not ne. wɔtene No sro Nyankopɔn. wɔsuro Nyankopɔn Oyi ni ufuru bɔne ho. wɔsa yi no firi bɔne But ho verse number 9. yes And I said tembu ase Awurade sɛ. hallelujah Amen. Nyankopɔn no ankasa mu edi Job ho adanseɛ nyame ba ɔdɔfoɔ onumanyamfoɔ a na nɔpɛ mi ne wo kyɛ nyame asɛm sɛ Awurade hwɛ mu no mmienu yɛasetere mu a ɛti obɛnya adanse pa a odi fa Job no ho ɛwɔ me no mmienu wɔrɛ gyesi maade obɛnya adanse pa no bi tailor ni a obɛdi ade abrɛ sɛ pam ɔde go program 3 months ne wo mpam yi ekɔwi asa no aka kyɛ ne sɛ material na yera Ayira. Atonwadi. material na yera Aye. shop wɔ so so no onu akora nkwa na wɔ hɔ praise God Hallelujah. asɛm bɛba da bi o Ah. asɛm bɛba da bi No kwasem. wɔso Onyankopɔn di Job ho adanseɛ sɛ wɔtene wɔdi mu Aye. eti adanseɛ a Onyankopɔn di no wɔ Job ho yi ɛno na bibi sɛ nyame ma ne adɔfo nom sɛ eti yabra bɔm siesie yi eti adanseɛ wɔ bi ebi betuma akɔyɛ so anaa yɛbɛnya bi ɛna ne nkwagye da gyinama Kristo wate eni a ho kyerɛkyi nkotwa nkontompo ɛna nipa bebrebe ɛkɔm a ɔyɛ wo wɔde kɔm bɛtena ha saa nyame boa no na adwuma kakra wɔ nim yɛ obi fa no wɔ adwuma so ɔnkɔnkɔ yɛ ano de lase agu so ne wɔbu nipa kora fa so Aye. yɛ na nipa bi wɔ nom a wɔn adwene nsɛm sɛ wɔn nkwa na wɔn wiase nyansa ne wɔbu nipa kora fa so kɔyɛ estimate ne wɔayɛ no times 2 Aye. Hyehyɛ ne di aka ho. so ɔte aseɛ sɛ woyɛ saa wankasa wosi wo nhyira kwan
wosi wo nhyira kwai nokwasem tori ba bia beta asase we so a pomode se de di kan obema no kura atena wo tachere maso ka no kura di no kura wo adwumam di no kura ma wo yere di no kura ma wo kunu di no kura ma wo ma nshanka o ma de din amen sa wo ye adwuma ewo aban mu so a ne wo di no kura ama wo man no if you say ebere bi ba onyankopon ne nipa ewo nhwehwemu ewo abraba e bebo yi ntina no pai me ne odi ko no matoma asem ni say bibia mu gina ma Kristo efiri nyame achi enko wiase debida efiri nyame achi enko bosom ho debia empa wo nyankopon a wote ase dada no bisa ne nkyɛn no sɛ wonya wɔtwɛn a wobɛnya danse bebre ɛwɔ asetenam Kristo o mehyira yɛn daa amen meda foto asobra Job 1 verse number 9 yɛnkɔ ɛna Satan bua sɛ Awurade sɛ it is Satan po ka kyɛ onyankopɔn sɛ ɛyɛ kwa sɛ Job suro Onyankopɔn ɛyɛ kwa na onyankopɔn we Job osuro wɔ ai na nya wo na wabɔ ne fie ne nade a wo nyina ho ban o me no maba w'anim na me kura no me kura me nim bia ka me a me begyina w'anim wo fite ya wo bɔ nipa dasani na wo na baso ada owura fi say di ntrom omu di hwamɔ Job no ayi Satan keka bi kyerɛ Nyankopɔn no yes ɔsɛ Nyankopɔn de ana ho ɔsere wo edi ntrom wo do ho tu nipa so nipa di hwamɔ yes Noah time nipa bebre di hwamɔ Lot time nipa bebre di hwamɔ praise God hallelujah ana wo bema we nipa dasani ana nipa ni hwamɔ ka wo ka no Genesis 5:6 no say one who so you nipa and he says 5 no one who so you nipa praise God hallelujah eti Job kwa anu area bay osuro Nyankopɔn osuro Nyankopɔn enya wo na wabɔ ne fie ne nade a wo nyina ho ɛyɛ wo Nyankopɔn na wabɔ ne fie ne na japade ho bai wa hyira ne nsa no adwuma ɛna wɔsɛ hyɛ ne nsa no adwuma so ɛne ne fie bua hallelujah amen na kyerɛ sɛ Satan wo kasa nim sɛ so obi bɛta asase wo so no so Awurade a Awurade hyira no ai we nya Bible na ka Bible na ka Satan wo kasa nim sɛ so obi bɛta asase wo so na wo yɛ die nyame pɛ na osuro Awurade a Awurade yɛ de bɛyi wo hyira no papa ɛtitena Kristo dom sa twɛ nyame anim ɛbrɛ ho yɛyi aba wo so no twɛ Awurade nsɛm nhyira na mo nyinaa wa mo adamfo bi obi adada wa ne wa di nkɔmɔ wie sɛ de ayɛ ne deɛ sɛ wonya akora bi a ɔyɛ virgin a wobɔ mo dan twene mo gya ba yɛde bɛyɛ nneɛma bi de aka nneɛma bi ho ama sɛ de bɛyɛ a wobɛgɛni ɛyɛ bonsam nhyira nhyɛnka ɔba deɛ di amen wɔse Satan ka kyerɛ Onyankopɔn sɛ kwa ana Job ɛyɛ deɛ bɛyɛ esuro wɔ enya wo na wabɔ ne fie ne nade a wo ɛyɛ wo na bɔ ne fie ne nade ho bai wa hyira ne nsa no adwuma so na wɔhyɛ ne nsa no adwuma so ɛne ne fie bua nyinaa ɛne ne fie bua nyinaa afei tena wo nsa ka de ɔwɔ nyinaa na hwɛ hallelujah amen Awurade Nyankopɔn hyira yɛn nsa no adwuma so amen Awurade Nyankopɔn mmɔ yɛ gyapadeɛ ho bai amen praise God hallelujah na sɛ wɔnum nyinaa bɛyɛ hɔ a ɛyɛ nyamesuro ɛne mpaebɔ yɛnti na ɛde nanso mpaebɔ si wɔ kɔsia da bɛyɛ 7 days nyagoro yɛbɛsere Onyankopɔn tumi ɛde ama yɛ ho na bambɔ a efira Awurade ɛne aba bɛtena yodipa bebre hɔ nom a honhom atade a yɛde bɔ bra no ɔmo deɛ na worɔworɔ ɛrisɛ na anɔpa yi sɛ ɔbɛma wo nsa so akyerɛ ɔbarima wei na wagya wiase abrabɔbɔne akyiridi na wode wɔ kra asi hɔ sɛ afɔde ate aseɛ na Onyankopɔn hunu sɛ obi a wɔsɛ fata a wɔde ne tumi ɛde nneɛma a ɛyɛ wo dea wɔ abrabɔ mu no ɔde bɛhyɛ wo nsa daakye wasa ma dan kwan so afa nhyɛ nka ɔba de di amen enti Satan ɛka kyerɛ Onyankopɔn sɛ kwa ɛna Job osuro wɔ yes na enya wo na wɔhyira ne nsa no adwuma so ɛyɛ wo Nyankopɔn na wɔhyɛ Job nsa no adwuma wabɔ ne fie ho ban ana wabɔ ne fie ho ban verse number 11 yes na Satan ka kyerɛ Awurade sɛ ɛna Satan ka kyerɛ Awurade sɛ afei tena nsa ka de ɔwɔ nyinaa na hwɛ opa tena wɔn nsa wɔpɛ adwuma bi ayɛ o ɛna wɔde kɔhyɛ Nyankopɔn opa tena wɔn nsa ɛka de ɔwɔ nyinaa na hwɛ ɛfa wɔn nsa ka deɛ Job wɔ nyinaa na hwɛ deɛ na sɛ ɔnnome wɔ ana na sɛ nka ɔnnome wɔ ana hallelujah amen ma Awurade hunu sɛ wosɛ fata mesi bibia mu gyina ma Awurade na Satan nim sɛ Job nhyira wɔwɔ ahode a wɔwɔ
ɛne mo nyama ɔwɔ no ɛyɛ honam mu deɛ na nipa bebrebe do Kristo ɛwɔ honam so yes sɛde bɛyɛ a mekɔ asɔre sɛde bɛyɛ a me nsa no adwuma bɛyie ma ware yɛ bɛgyina praise God hallelujah sɛ woanya anyinasoɔ papa bi ɛwɔ Kristo na woanno Kristo yie a ade ketewa bi wobɛfiri Kristo n'ase obu a ɔkora wɔsi soɔ no na wɔyɛ sɔfo ɛne wada no bɛtwani obu a no wɔsi soɔ no na wɔyɛ difoɔ paa wɔyɛ sɛpakani paa nanso abrabɔ mu adaneadane saa mesɛ bra san wɔakyi bra Kristo mu ate wahwe ase bi akyɛ nhyɛnka ɔba deɛ din amen keka ho biem ma Onyankopɔn hunu sɛ sɔre no a ɛto wɔ no ɛnyɛ wo pɛ na ɔpɔ bibiara mu wobɛgyina ma ɔno Awurade na ɛberɛ nsɛm no woahu n'animonyam ne ne tumi wɔn na ɛhyɛ berɛ sesafoɔ mprempren wɔn deɛ wayɛ wiem ne nhyirase a ɛteɛ o yes bosuo no a egu no sɛ Onyankopɔn hyira wɔ bi a si ya na ɛteɛ ɛn sɛ ano nyɛ den si ya na ɛteɛ si ya na ɛteɛ na wa ne deɛ asɛm ara nko gyeme so amen yɛte do atwɛkɔ me nua Job 1 verse number 12 kɔ ɛna Awurade bua si Satan sɛ eti Awurade bua ka kyerɛ Satan sɛ hwɛ deɛ ɔwɔ nyinaa wɔ wo nsɛm ma hunu sɛ wa na wopɛ adwuma bi ayɛ deɛ ɔwɔ nyinaa ɛwɔ wo nsɛm nanso ɔno ɔno amu deɛ ɛmfa wo nsa nka no hallelujah amen ɔno amu deɛ ɛmfa wo nsa nka no yes God was referring to the soul of Job kra deɛ hwɛ ɛna wamfa wo nsa anka no yes wedi adanseɛ sɛ bonsam wɔ kwan a anasɛ ɔwɔ kwan sɛ okum nipa bonsam timi kum nipa yes to wo hwɛ ho yie okɔtare obi kunu ne ebu odua na ewu abonsam na akum waso ɔden ana amma kwa ama bonsam akum praise God hallelujah ukɔbɔ kuro no ne ɛkyew ne yɛkum wa wanu ama wo kwa ama bonsam ayɛ deɛ bɛyi ama yɛkum wɔ eti wiase wɔ na yɛ tim no bibia ɛwɔ wiase wɔ bibia no ɛsɔhwɛ bata ho nti ebia na wotie me wo de ɛyɛ awaresɛm ɔbaa bia no ne bɛtena bia no ebacho bebree enkonkosi awieyɛ ayɛ broken heart gyinama Kristo wate sɛ wo yere tete wo a ɛnkasa tete a wɔte tim ne ti no mekɔfa asukɔ no ma bi ɛne na akɔ anam ne na akɔ tena awɔsɛm ebetima yɛ wo problem so ɔte aseɛ betimi no ɔbɛyɛ aware mfie bebree awɔ ho asɛm bɛyɛ den nanso meka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ sɔre a Onyankopɔn de so gyidi ahwɛ gyinama Kristo anɔpa yi yes ma bibia tete wo ne Awurade dom ebi hyɛnka ɔba deɛ din amen toa so bra ɛna Awurade ka kyerɛ Satan sɛ deɛ Awurade ka kyerɛ Satan sɛ deɛ ɔwɔ nyinaa wɔ wo nsɛm nanso ɔno amu kra deɛ ɛmfa wo nsa nka no hwɛ yie wamfa wo nsa nka onipa kra ehia Onyankopɔn your soul is very important for Christ nti anɔpa yi mekafo Yesu Kristo ma onipa bia yɛahyia mu yi anɔpa yi ebi tokoko ebi adidi firifie ne bae okra no nso okra na didi aduane a wɔkra pɛ nyame asɛm etɔrɔfoɔ ɛpɛ nyame asɛm gu so a ɛba yi no bebia mu ma Kristo agyina ɛna ɛnyɛ ho mfaba obi timi di awurawo saa na asetina mu dadwen ɛne mu haw na ahyɛ ne so na ɔno akasa agye ne kra afiri ne nsɛm nti onipa bi wɔ hɔ nom a anɔpa yi mese ɔbɔnefoɔ no sɛ ne nyina so ama kodu baabi sɛ ewiase asetena ayɛ ne den ɛnyɛ ne da bio nti saa na ɛte adeɛ a ɔno ankasa ɛbɛgye ne kra afiri ne nsɛm nti obi penane sɛ obɛku ne ho na mewura hɔ yi nɛɛsini baabi a ɔno kyɛ sɛ mete akura medwene ho saa ɔde aberanteɛ bi ne boy ɛna kɔ aburukyire ana boy no sɛde ne message sɛ wɔne ne gyae ontimi ne ɛntoa so biem nurse ni ba o ba kama onya sa message no a ɛda no anidi adeɛ kyerɛ ya na ɔno ankasa kɔhyɛ no akɔmfo
As wabodam. Aye. Unim nyansa. Debi. Praise God. Hallelujah. Not just what in Akuma area bay. I'm a better man. I'm a bema. Yes. Or the Nakuma ma bema. What the Nakuma Akuma bema. Remember, baby, I wanted to Makuma Muheyu. Muheyu na Monsakra Madi. Or baby, I should. It was with you, man. Rather very Papa Nenche. Amen. Sibi Bia Mujinama Kristo. Yes, stand for Christ. Stand for Christ. Yes. If you ask the way I saw here, we are sick. Aye. If you ask the way I'm an who womb. The sound do no muyachi. Now power young go pound. Now my brother says from our crowd. A dabi usubatinus you. Shanko about you. Amen. Nti ebinu mu a mepamochao mo ne Kristo ntamuate ebinu mu a mo di wiase achi ebinu mu a mo nyamsonso mfaso me si nyamso mpa emfaso bebre wom obianu a wadi Kristo achi amana ne magu ase obianu a watwe Nyankopon ama Onyankopon so yina nya hintaro e Kristo fo binu mu a mo ti nyame fie na mo bom pa yetire wurade mo nkoso ankura mu diem na enkurumdie e wo so hwachi Jirama Kristo. Yes. Na Ewurade no nya bedadi. Ishanko about it da. Amen. To asobra me da fo. Atone to aso no. Bible say Satan free Ewurade anim koi. Enti akwaje permission awi. Aye. Ena Satan e free Ewurade anim koi. Aye. Ko. Verse number 13. Na edru dabi. Na ose edru dabi. Na Hiob mabarema. Na Job mamema. Ene ne mama. Ene ne mama. Na wodidi. Na wodidi. Ene na wonum oni nua pani fie. Ena wonum e woni nua pani fie. Na obofo bi ba Hiob nche beka se. De wana brante bi ba Job nche beka cha ne se. Hwe. Anantwe ne fentem. Anantwe no aye adwuma. Aye. Ko. Na mfurum biria ne so e fentem. Ana mfurum biria no nyina so ye o madwuma. Na wodidi wo nchemu. Na wo mu nyina so wo ba bi o mu didi kama. Ana sabafo no so didi wo nchemu. Ana sabafo no nso didi wo nchemu. Na wonyina begu won so. Kekababro. Na afa won ko. Na enomumfafuo bi o me sabafo abeche emwa ni nyina akọ. Na mrantie bi di nkrata anu akunkum won. Afa mrantie a omoye shepherd na omoye apafo a wafa o ma wuti o mo ka no. Me pacho atamfo na kum omu nyina. Na me kwa na mafiri ma basa me ba be ka kira. Me kwa na mefiri mu a maba manya mitadidi mu a mebabo amane. Oguso kasa no. Ebre oguso kasa no. Fufuro ba be ka se. Hwe sorry ajobu fam. Just one day. The BBA free ni nse o. Esu no e Kristo ni pa o. Osum nyame pa. Obom pa e pa. Hallelujah. Amen. Yeti do atwoko. No oguso kasa no. Di abra abrante nguso kasa no. Ba oguso be ka se. Oh na say Job sorry anopa no. Wache ne adwuma. Wama ne nkrofo adwuma. Momfa mo awe nkwa. Monkọ me adwuma na e wotema no. We mfa no ye course. Ti said ye na we business man a woton ne ma nyina. Na ye wo ne ma wo de po no de saa na de ekoso. Ana Job o te wona ta guni kom. O te na kunwem kama. Na na yire nso anopati. Timpampa wudia. E bobo wi atere kura na kom ne. Yes. Yanis Anna Job enjoy the life. The Marco school papa. Praise God. Amen. Anopa. Na let's no. Na ba kwa kusi nkura no. Na yire so wo car wo di kodwa. So that say yes. Oba no car wo tenam di kodwa. Tete na car ho. But no different from na dey. Praise God. Hallelujah. Amen. Sibi bia mu kinama Kristo. Yes. Job abrabo so to no. Ene mo kunimdi a odi ya no me pacho bebre me no mienu enu abi saso ene ye namu ma Kristo hunu se wo wotene wodi mo otime ma kwai ama sora ebetu nipa e wa asetrem otime ma kwai ama bonsam ebeso ye gidie hwe o Kristo ni a wutima no pai odofo woni Kristo ntam te sei Jirama Kristo anopai what yes. Shanko about the dinda. Amen. Na ewiase sorry and Kenny Paso da. Sorry and Kenny Paso. Itina penifo bu be say ensuo hia ehuru said yempo edwo. What the answer do ho be ma urade ye. Yes. Na watum pa abo si ho. Na wa hwe wa bra boy ye, na wa hwe wa akwa ye. Na ebre bi so a Onyankopon no ade tumi ebadu afi sorry ene bonsam nsam. Shanko about the din. Amen. To aso bra minua. Job 1 verse number 16. What you say?
Osina Job mrate no ba ko be ka kire ne se. Keka babro. Hwe Onyankopon je firi soro ato abesi nwan ne mrate no. Onyankopon je firi soro ato enso na Onyankopon je o. Eye bonsam no a. Keka babro menko. Abesi mrate ne nwan no. Yes. Na asai won. Hallelujah. Amen. Wasu Onyankopon je firi soro ato na abehye wo. Ai na me kwa no mafiri mu abasem ba be ka kire wo. Praise God. Hallelujah. On say ya ne wo kasa bi ayeka. Ai. Saka se na o si eja aka. Onyankopon na de mai se de Job kan no. Nyankopon no na de mai wasafa. Enye bibia na Nyankopon fa o. Dabi. Enye bibia na Nyankopon fa. Sir. Nipa kasa ayeka. Enye bibia na Nyankopon fa. Nyame na ekum ono na mankwa. No wakane sa na kan say man bi dabi nyama bi kura emran abrante ba ko ababa ba ko omo twempena ana abrante no ekonom enemafo nuro no a yetimi no obada dohwere miensa ne nan okonu numbie ana ono ankasa ne ge wone ne hyedam awia ana wagina oba no so saa 2 hours ne hu nsane no ti afa no oba na hunu se ba bi aduro no eya yede ana owo ne free empa no so se ontimi biem abrante no se kwambia so no esese wotimi yere ewilizi ne mansa oba no so ompene ene kwaye ntokwa wodem ho ti kikiri na nsenya sam na meka wo kikiri na ababa wa no efa kitchen knife eja na abrante wono ane boy no odi twia ba ma no free ho life ewia kete nti apoy no wuru se yetwa no be man by and by obewu anu also de dadehye efa aseka no a ekura ge no odi twa no be man anu also de wo ge no basa anu mienu nyina wu dadem ho disani pa wi a wawu yi nyame na ku wo Dabi. wa kase wakọ no bone ana abie kwan se bonsam emeje wo kra emfiri wo nhyam Kwasem. Shaka oba de di. Amen. Ya bebe ya wo yi. Enye Nyankopon de frɛ no. Dabi. Ɔno a na amma bonsam kwai sɛ. Ɔmo frɛ no kwa asama no. Yes. Ze Ghana fo maba wadodo ɔno a menim de ebe o madwene. Ei! Monsakira madwene o. Ebinom monsakira madwene. Ya ba ha no pai. Ohwɛ ma binom taade pa ɛhyehyɛ wɔ mo a. Ɔmo so kwasɔre. Menim asɔfoɔ no enkyerɛkyerɛ a ɔmo de ma nsɔre ma. Bawarfoɔ hyɛkawa na taade basa. Babawa so ɔnware yɛ na taade basa. Eti manum anyam no ɛwai. Manum anyam no wai. Eti abraba wi a wo mu yi. Eti Onyankopɔn betime di ho adanse. Eti wo kata ho sia na ide. A wo taade nhyɛ ase nyina gu abɔnten. Monsakira mo adwen ebinom na mugum ho anim ase Radin fa bone nche Amen. To so bra me nua Job 1 verse number 17. What you say? Bible say na branch ni gusu kasa no. Ebra branch ni gusu a wo kasa no. Oba ko so eba be ka. Oba ko so ba be ka say. Cardiafo abochenkum yensa. Cardiafo abochenkum yensa. Abeto ahye yoma ne so. O ma be fa onu yoma ko. Afa won ko. Afa omo ko. Amrantia no so. Amrantia no so. Akunkum won kranta. Akunkum mu nyina. Amen ko na mafiri mu abasa ba be ka. Hallelujah. Amen. Etoda obi won ka bi nhye ejatimi to ne fie. Anybody na na japade nyina de na leader so nyina na hye Sir. Obetimi kwakwan so no akwafa ne ma so obeton ekwam na kamukafo akoto ahye won so agiri sika agina japade ya send bibia obu okura ntanye ya abofo okura setimi wurupu no ka ho Radin fa bone nche Amen. obu on ma na busuam wana ya busuan jefo a wodidi ama busuan nya bidie obi ka bi hyem bete yese owu afa na sen Canada sister bia what so many years na odifo wonya ba na afa nyame a che ne ba wonyi sen ya wode car enam highway wo ye U10 on se utimi cross kwate se de be wuram sei wan hwe and trader ebetwi fan so one car ni nyina condemn ofri Kumasi heya Canada womo eti ane se ebusuafo se womo ti ane se womo de hye no anya kwanhye wu so wana na bu abusuan
eti ewiase we mu no bonsam wodi ni pantete ebia na wo waje wo permission a opɛ sɛ ɔbrɛ wase ɛwɔ abrabom it is so be ato amane bi ato ɔha bia ɛda wo so bia no buni sɛ ɛyɛ sɔre a ɛntra so nkosi awieyɛ na bibia mu no wobɛgyina ma awurade. Yes. Stand for Christ. Jemeso amen. Amen. Kaminuya. But verse number 18. Yes. Na barima ni gusu kasa no. Dia bra barima ni gusu kasa no. Ofran so ba be ka se. Ofran so ba be ka se. O ma barima na o mama na wodidi wo no. O mama na o mama edidi wo no nua pani fie. Hwe. Enframa kese bi firi asira so ba. Enframa kese bi firi sira so. Abebo dan no man twa no so. Abebo dan no pillars ni nyina. Aduregu won so. Aduregu won so. Ama wona wu. Hallelujah. Amen. Ewiase bibia nya yase eba wuo. So ba wu a ana wo se wo hwerade. Oba yoni ba bi wonu a ne batimi wu esu a wo su no enye bibia o wo chekini mfi a wanya ba bi a waduro eka a wabɔ na wo hwɛ de afri ne nsa a odwene se nti da bai ana me batimi asaf ene be ma da anyinsai ama me bedroom pempenso yi asempo se mitimi wo ba bia wu a me ba no banyini no na me nso mapom de nti sai ebi kura na me ba no wa ma me to me nti ebinom ahwere wo mama ewo hia mu ebinom asi wo mama ewo ahomediem odofo me se eye sohwe se so bi ato na ejawo me pacho bebre ye kan say ensawe a anase abraba uwom sesia no kan no na entesa nanso biribinti ana mo abraba na kwa wiesa ka wunchi sambra kristo. Yes. Sakrisom na bra ne nkyɛ if say wo yo agefo na obajew ahye wanimonyam the so we nyina to Job just one day yete do atweka Job 1 verse number 20. Bible say na he obsade sunsun na tade yim eti abra Job ajapade nyina firi ne nsa ewo na setena mu no one was sorry sunsun na tade yim ana sunsun na tade nyina mu no yiniti ana okọ babren shop ana mo born sakola na hwe fam sori onyankopon ana wo hwe fam esori nyankopon ana o ka se ana wo ka se adagya na mdi firi mi na yem bai adagya mu na mdi firi mi na yem bai Awurade de mai Awurade afa isranka Awurade din. Hallelujah. Amen. No nim se bonsam ana ekoye se adwuma no kwasem nti wono sa ka sa ro na kan Awurade ana de mai wafa mini problem. Hallelujah. Amen. Wase ebra kasa we free Job wonu mo bai na de na siye na ye nyina mu no wase na we nim nyina mu no Job anya bone we mu no kwasasem ama onyankopon. Hallelujah. Amen. Odofo hwe abrabo a Job esan a ofa mu nyame asam se Job ne so we nyina mu wa anya bone eze ye cheki ye die mu asanete wochira papa na wanya dwuma ketewa bi ekoye Jesse Manye wona Jesse Manye Hallelujah. Amen. Me say Job so we nyina mu no onyame asam say wanya de ben wanya bone. Yes. Paba Wan paba na Satan him say ajapade ni firi ne nsa obenya kwan ama wa capture. Yes. Na ordinary de ope Job prove say enya ajapade owo enti na ode ne ho ato Nyankopon so. Job prove say enya awarepa owo ene ma wawo mo ho ofe ene anumonye owo nti ena mepacho ode ne ho ma Awurade. Me say bibia mu orofo nyame ba jinama Kristo wate stand for Christ. Bia wabo brana kodu bia no san wachi hwe ogefo na kira kwai ogefo ne Yesu Kristo wona ehye brɛ safo so any amane bia da so bia o tumi so yifiri ho wo de anso be ma ho saso ama no. Hallelujah. Amen. Chapter 2 verse 1 yego Job 2 verse number 1 kwa Bible say na da bi onyankopon ma ba se obegyina Awurade anim eti afei ebire bi sa son Job ajapade afre ne nsa wono a waha dan ema nkrofo titim otua nkrofo ka so what you say ohwe nipa bebre
na n'agyapadeɛ firi ne nsa na afei wɔnam ɛkɔ abɔsia bɔ na nim sɛ mo ka kyerɛ Job yanka wakɔfrɛ ne sika mu sɛ Job nam ha nyinaa sikaduro no akɔgyeɛ ana baabi ɔkɔgye tumi no wɔntimi amfa aboade ankɔ ana tumi no bɛkum ne mma ana tumi no akɔsɛe n'adwuma yɛse wo a wɔma sika no bibiaa wɔha adama kura tumi no kura ba bɛkum ana nkurɔfoɔ ha aseɛ ka o ɛwɔ Usu asase so wɔn ku Job anim asɛ kɔduru baabi a afei na Job ho mete no ɛto owura baabi so kɔpɛ aduane adi kura yɛma no mesɛ ɔdɔfoɔ sɔ hɔ nka nipa so gyinama Kristo na awie berɛ mu no Onyankopɔn asɔre sɛ wɔ nipa bi a ɔbɛbɔ ne ho mmɔden biara no ɛwɔ ne so wɔ berɛ mu ɛne asase so abrabɔbɔne a nipa bi bɔ no sɛ woyi ne ho kakraa bi na wogyina ma Kristo na wodi Kristo ahyɛdeɛ so a obetumi atwerɛ wo din akɔ nkwa nwoma mu gyeme so amen enti ɛberɛ a saa wɔ ha wɔ nyinaa tu Job no Job ampa ne Nyankopɔn gyeme so amen sɛ metu gyidie mu ebia na wɔbɔ mu abu ɛwɔ asase so ebia na wɔni da so asa mesrɛ wo ewiase obia na ni da so asa ɛne obi a wawu ama yɛsie no wɔn ani anidasoɔ bi abiem atiasefoɔ wɔ nkaeɛ atiasefoɔ wɔ ayɛyie gyeme so amen fa wɔadwe no wakoma ebisi Yesu Kristo so dɛhwɛ na kyerɛ kwae nti ɛberɛ a sɔwewe atu Job deɛ di kan wampa ba yɛhwɛ deɛ ɛtoa so kɔ Job 2 verse number 1 ɔkyɛ sɛ ɔsena da bi Onyankopɔn ma ba sɛ obɛgyina ɛberɛ bi saa soe ana abɔfoɔ ne Onyankopɔn sɛ ahyia wɔ cabinet meeting ɛwɔ heaven Satan so di mu ba ana wɔsa akɔ hɔ biem obɛgyina Awurade anim bonsam wɔnyɛ o sɛ bonsam tu n'ani siw so a sɛ bonsam tu n'ani siw so a sɛ nye Nyame tumi a wontimi ne wo ho praise God hallelujah yɛte do atwa medɔfo na Awurade ka kyerɛ Satan sɛ eti one was ɛkɔ na Onyankopɔn sa ka kyerɛ Satan sɛ na ifa na wofiri bayi adɛn na watu ani asi Job so sa Satan ka kyerɛ Awurade sɛ why adai yoruba bebree hɔ no abɔnsɛm atu n'ani asi wɔn so saa wɔ abrabɔ mu ɛnyɛ biribia o wɔn ahunu daakye wɔn ahunu wɔn nyam wɔn ahu tumi a Onyankopɔn de hyɛ wɔn nsa sɛ bɛdɛn na di wɔ wiase ti saa na tiɛ di a tɛm bia yɛbɛhyɛ wo Ishanka obadi edi. Amen. Tɔso bere mi nua. Ɛna Awurade ka kyerɛ Satan sɛ. Eti Onyankopɔn ka kyerɛ Satan sɛ. Na ifa na afiri bayi. Ifa na afei wo sɛ firi awo bayi. Ɛna Satan ka kyerɛ Awurade sɛ. Ɛna o ka kyerɛ Awurade sɛ. Ifra asase so atini akyi ni ɛsɛ. Me de sɛ wɔwɔ ne tia no man's land. Opɔm me firi soro no me nya stay bia bia o. Me de anante a. Kɔ. Na Awurade ka kyerɛ Satan sɛ. Ɛna o ka kyerɛ Satan sɛ. Wadwuma kɔ aho ebu ho. Na wuro sɛ ba a wo ba ye nyina Job anti ana wasa ba. Kɔ. Na obi ani wɔte sɛ no wɔ asase yi so. Na me ka kyerɛ wo. Wo tra afɛ so amfa. Wakɔ sɛ na japadeɛ. Woda so kura ne mudie. Wakum ne ma. Oda so kura ne mudie. Ede ba ebie. Wo barima bia ne wɔn ma ɔte sɛ Job. Na ɔyɛ barima a odi mu. Wodi mu. Na ɔtene. Wɔsa atene. Osuro Nyankopɔn. Osuro mi Nyankopɔn. Oyi ne ho firi bɔne ho. Wɔsa yi ne ho firi bɔne Na mu. so da so kura mu. Hallelujah. Amen. Deɛ wokɔ yɛ aritia ne ne nyinaa no Job da so kura ne mu die. Satan ada na ata Job saa. Na Onyankopɔn akɔhye Satan. Hallelujah. Amen. Tɔso bra. Na wɔhanya me atia no sɛ. Na adenti na wɔhanya me Nyankopɔn atia Job sɛ. Mensɛe no kwa. Mensɛe no kwa. Adai. Onyankopɔn bisa Satan. Ite bonsam sɛ Onyankopɔn hyira obi ɛwɔ asase wɔ so a na ne ya. That's why ntia obi timi kwa aware pa. No ɔno ankasa ne fi abonsamfo asɔre atia. Eti problem kakra bi ba wo ne wo yere ntɛm a wo de kyerɛ wo bra hwɛ adwen wo de ma wo mage kura wo ni suban gya no bra man ketenkete kura na ebe ba bebai ebe ya pe bi kura na ne ntra ɛso wan kasa gitum sɛ mage ba wa kwa watimi agye kwata prod ɛna mage nsa so wanya dwuma ɛyɛ ɛna mage nsa so akɔma kura wo ntambo ɛna mage nsa so wanya no monya bebre chance bebre piepia ba nanso problem kakra bi ba wadie no mu no wodi di nkɔmɔ kyerɛ wadanfo obra wabusua pani wo maame wo papa wotu afutubɔne na de bia na meka sɛ
ewiase setan ye tie yi enome a emu oduru a eda nipa kon so eye adwumaden zasase o yabo ne dua ti Genesis ma no kan men kan ho Onyankopɔn ka kire nipa sɛ wo ba bransa no adidi anameboa adomi asase wo ba bre bema bia ba bre eye no me eda ho sɛ bema wa mra you no go chop ti bema ntina asase eno me aka no eti bema bia wo ba bre ho ase na wo be yesetie so ɔte ase na wonante nyame agina mu bia no ɔbɛfa wo ba bi so ɔba a wone na ɛte a wone na ware no wotimi fo ɔba bi so ɛma wonsa no adwuma yɛ yie honam fama ho kyerɛ ɛne asetena mu aba sesenke yenya yenya ni nyina no ɛma nka ho dabi ruwe wiase we na yɛtim na menua ɛma di yie ɛkyɛ mɛma asetena mu yedie ofa no percentage a 90% ekura ma ana so de wunya hunuye nti oba wona ne tie na sum ana da ne twene na wo tia no na uyi ne nyemagu abonten na obo na sum na wo dwodwo no onipam na wo ka no mensem to no oba wona ne dakete so na wo timi to no ho na gu nanim ase bra wa hwe a wo si wo nhyira kwai onze pen for kraka say a successful man there is always a woman behind. Yes. Bema bia wabo brako na nimu bia wanya enyina so pa e wa brabom na you obabi ne ta na chi nokwasem ze wo ye bema ya krokro ma mon krokro wo na omuni ho a emema nso ni ho inshanka oba de din amen to aso bra minua Job 2 verse number 4. Yes. Na Satan ka kire Awurade say. The Satan ka kire Awurade say. What the wedi pray with ye. Baby adro no de. What the wedi na e de be. E pray with ye. Skin mask. Ya the wedi na pray with ye. Ababo we. Be say bibia no wanyina ma Kristo a. Bon samba mo a onsasi fom. Be ma wora ho. Obedi me ka say. Awotire na abam so de mintimi. So just say mintimi ntitimi a wontimi no na esese okotare obi ekunu ho obu okura no a anyi obi kunu kura o nanso ehye na adwem se me de mpana twen ana me bebo mbra obetan ma menchan sua nyansa ani nimde na Awurade afaso ehira nkakrakra no o pentima yeye otene ma menche no ne honto no enema kakra obesi ama no ma menti aduane kakra obenu ama no ma menti na o ma boy bia da no na adamfo bia tuonfo na prince abese ope na no me ne prince ka so abese ope be won pese obepre oso obe ha da ma prince so obe ha da ma ma bana na pese obepre baby awiase no titi wo batata ma menche za eti wo pe bibia no nti wo ma me na beto ma na wo ngare na ka ho na nto ma Hwana ntoma. Afebe wi ase na bema ne tamo nso ubisa no se o tamo so be ware o se debi. Na o nware awade ni wadwene mu a sa na mo na wutu no fa so be ne wo so. So ni so. Na ono bo adwaman na ono tunyi nsa tugu. Ono bo adwaman na ono tunyi nsa tugu. Ono bo adwaman na ono tunyi nsa tugu. Na wo ma wunura ya de boy ye ho bai na wo nom na wa wo de no sei na na o de me ha dama ti abraba wo mu awie no aseme na be ka che Nyankopon gina ma Kristo na wo Nyankopon no nyam na di no nhira wo ebere sem empentem nhira wo ho so ni papa ntem hira ne ho a ewie no enungwase na eba Kristo mfa bone nche amen isi gina ma Kristo na onyame no nyam bedadi amen to asobra bi no ya verse number 4 ko Satan bo ase Awurade say na Satan bo ka che Awurade say hwe what the wedi pray with ye what the wedi na pray with ye na the onipa pray man kra no yes ase what the wedi pray ase what the wedi pray ma with ye was it what the wedi pray ma with ye the onipa na the onipa wonyina no na de onipa wonyina the pray man kra what the pray man kra de onipa wonyina
wɔde prema ne kra edi sanity dia ɛne mame kwan bi na memfa me nsa ensanko ken ni padua ne ahwedi besi hallelujah amen yete do atwekɔ Job 2 verse number 5 yes na afa ti won saka ni dompe eti wo pa onyankopɔ tem saka ne dompe ene ni nam asa ono me wa na sɛ wɔno me wa na ene Awurade ka kyerɛ Satan sɛ ɛna Awurade ka kyerɛ Satan sɛ hwɛ oni wonie ɔwɔ ai wo nsam na Satan fra Awurade anim kɔe de na siye ene Satan fra Awurade kɔ na ɔde ekro bɔne no kobutu Hiob eti abra bonsam free onyankopɔn nkyɛn kɔɔyɛ ana wɔsade akuro bɔne kotutu Hiob akuro a emu da efiri ne tiri so ai kosi ni na ebesi ne naase akuro shishikuro so ta se ebegu Job wonam nyinaa ni akuro bɔne nsansa akuro begu Job ehunam nyinaa ni de saa akuro no me bacho bebre ya na esa ehene enti Job fa ebia ye ka ne se enwa konkura ofa enwa konkura no de titi kuro ni enti wo titi kuro no nyina na eye ne de nipa bia se kuro tu nsa ho ana wona ho a ebewu ana ye wo hene enti Job de ne sa na nete ekuro na tutu no bonsam na de ya no bonsam de hunamu kuro ebeku fro ne ti so besi na pampam ebesi nas enti wofa ade bia eye sharp a no de titi kuro ni enti etiti kuro na ye ne de saa na ne de afei esai pram moja no otim saa ontimi na ti moja ne pram saa ne de bandage akyekere ne honam nyina obi o shata de pawo obonofo no ama kwai ama ye de akuro abetutu Job afei atade akura de atade Job ntimi nhye bi saa sinipa wo so hwe did you know Mubiano? Me say, Etinama Urate, a man will bomb Muda, and Cassantia when young Wopon, and Cassantia, Kiso Yosu, a brow who here, and Yahuchim. Yakubu 1 verse number 12. Yes, Bible says, I don't report to the boss of him. Just want to say, Shan on the power. What was social? As when you're from Toto, when you're about to read the Ashen. Hallelujah. Amen. And when you shall be a those who are Brabomubian. So what to be free so him tota e be pie eti Bible say e be na Job oso fo no be so no hwe de dikai a wantimi no osa ba de toso mienu yes de toso mienu de ni mo den what de akuro atutu Job say no be ya Job eni da so nyina besa nanso bibiam Job gina ma Onyankopon ishaka Awurade den amen Job 2 verse number 9 and I Job yiri ka kira ne say eti abra Job ekuro tutu no wie ya afei nani da so asa enafofo apad ne ma apad woni ani da so bia bi praise God amen nani da so aka eye na yira odanechi sir nti abra wane na yire ti a oba no esuso no kakra no ede na siye na ne yiri ka kira ne say ti wana Satan ego wura wo ban because Satan will say still Job eda so ejina ne naso ti Satan ko wura na yire mu ano ka che ne say enti wura so kura mu die mu a enti Job oda so kura mu die mu a ada na oda so kura ada na oda sidi nyame achi eh ayade am se wo wiase e ma mpa ho kire wo baby Mr. Gabriel oba bia no mo pa ho kire oba also pa ho kire pejansa na me che oska sisi a dia pedie de oba bia mpa ho kire baby ahụ kire what dey what be ma masa shisha onyema yi o wa hwe adwuma yi na ne ma tefa so a obeja ho maako ana ho kire brom timi no mu kunu no mtena ahụ kire brom dodo no a wo mu ntemi ahụ kire dodo no a se be mana dwuma kura se kura na se wono oba no kura bwa kwoma be se bosome miensa bi to aso a na fie ho nyina ani je ho nyina na asai wo se wo ka kire na ni kuru ni se won ti uda su kura mu die mu uda su kura mu die mu ana dum Onyankopon
Tumi Nyankopon newu na Job ka kire ne se Tumi Nyankopon newu curse God na you say Job mfiri awurade na ase de ene ese sika duo kura no kwakwaje a ogongoje obiti meka say adenti na maba Kristo na me ho kire me Kristo mu de oba ne kwaza ho kire wo betata za na adana me ho kire me ase de wusi wo bi kura na lidi kwe e wa asore zo de ase wo lidi kwe timo se hwan Utimi abetra wo shop from Monday to Saturday night. Sika ubenya no wodwuma mu kura no enu 5 million. Provision store you betra no a obi a metwampo no abeto bibi. Osokwa sore. Ye ba for de wi sika. Asori adwuma uye bi. Na so niema mpagya. Nyabotre. Na Onyankopon a wo ho no se onipa so one ne benante a kakra o ye mpre ye ho ewo Nyankopon hira ho ne Kristofo bebrebe nyamsofo bebre akwa asori fie a ene ya omo pese wo mo hawa eda wo mo so no ekro ede sa o Onyankopon nye na dwuma sa kakra hallelujah amen efrise ewiase we kura baaye no wo de nansia ne bo hwiase nansia oni bo hwiase no sa nansia no emuamu ana odi ye bibia kakra Onyankopon nya na de prekope jeme so amen ebra ni ma Israelfo akonkwasom no 400 years na eson ya okoyi wo no o ka se eson okwakoyi wo kanya no ani eteki how many years 30 years Moses ade emfinhia 30 ana ejira Onyankopon asem so ye nsankyerene e wo Misrim obanyame na ase ye ya ene nko anyame mie kwa amame yes sir sakra wadwen na dwe wotim no nya papa Onyankopon ni time zawo obra ho ase twen no a obehira wo so wa bra ho ase antwen ni nhira na ma bonsam hira wo a asem so da so ti so bia na be pacho bebre uwom bia no bonisa awrachichira na Onyankopon ni onyam so bedadi Job so nyina mu no wampaba inshallah about the dinda amen ko o say Job 2 verse number 10 yes na Job ka kire ne yire de say Job ka kire ne yire say said the maje jantwe kasa na wo kasa yi said the maje jantwe bi akasa na wo kasa yi wo mu nim nyame asem wo mu ni Kristo wo mu ye wiasefo wo mu so bosom wo mu kasa ne bi na wo ka oba bitimi shebe me ni kunu saa na o ma ni kunu ja asore odidi software chi saa software won ne nante ye e de na wa ya ma o e na wa frɛ yenko program e na wa frɛ e na kohwe e mission house ho no e na wa frɛ e na wotu kwai koya asore ma no na sika nyina mu ya asore no wi a na o amount de asande no ada na won tew ho okura atom no kura wanya bi dodo asori kura me hwe kura okura no nipa no kura nim kura chen sofo no okura atom no kura wo onse okura nse me wura enso okura hunu ade power no wo ho ada na won tew ho wo tew ho a wo benya dom na so lead wo church praise God hallelujah na o se na dwen afuto bone enu abi na Job yire ode ma ni kuru Job yes ofri di Nyankopon achidi na de na wanya obi aso som no a ono na wosi wo ye obi bia wutimi ba for dem pempem e de ma no hwe wutimi amakwan ama wo mamiensa nyina ewu o mawu wadwuma bɔ hwe yare asa beto mi de mitimi o mitimi akuro we de bia na me kyekere na sante kura bafia me de dem sam ne makɔ sa wo so wo bedi Nyankopon wi achi dia me de me ko wonko a bobra esiu ya fa ensiu ye nso a wa wasem yes eti Job yire asai Job atwen na koma sade ba ya enkana bambabuo na nso bibia mu Job ama na bamu mu jemeso amen chapter 42 verse 12 ese ena anopai me tu gidiem akakra bi na so hwe bi a wonamu no ne kɔ na wie eti mabibia nsa wugidi a wo Kristo
What the answer of Empabo for? Would the answer of Bemunia Daho? Not what show we ye, our Boneho. If you say, it would the answer say, Orobama Radi na Empabomu Tumino, Abakosua, Pai Watia, and if Fahudi at the amount. No one could GDM ever Christian. Jemeso, amen. Amen. Go for the 2:12. Job chapter 42, verse number 12. Your Sokoban Wood Village. Two-Faith Church. Said ye, Danny Dangina, your bar. Yachira Quine. You free hand my Yokobom Pie. Hania Mania be a Dawswa. The Bajote, Mammy. A year to Anamo. What Tata Fakua, Unyankupan Munyamu. Tianamo. Na Gideon Pabomu Tumino. About Wuro and my Bonibia Friwakwe. Yade Eka Bibia. Unyankupo to me say, Oma Winya dance your film. T. Don't and Pabo Koso. If you're a Bianso air watch night, Memeda and a yell, sorry. Quesada air bay and Yashem Nansom Pa Bonasi. Obetimi Abao. Na me Pachoba, Yanuna Yam Pabo. Now Fena Dadia Bitra Dadia Anna Juan Bia Debbie Obabetin Yamiasem, Yano Bompa and Soa. Ubehu say Ampa. Unyankopon so esane ababa hwew na de da osoro unyaminam ne tumi so ama wanya ogie afrimu yes tempabo na hyase kwasi ada ebe mpabo kwasi ada adwada ebrada ukuada yawada ifiara na dwo eni ebewie hyase anopa nonkro ni apon awia no miensa ese nkura na makwan ene nkura ni nyina mra heya bola janhye heya bra na yemom paye se okura na wonsanu adwuma no obo ono ma nasetam yedie onyankopon de amanema oye de enyo na be yi o ma na be yi abehwewo de wo 4x4 no be pack ya na o da chiri no mo ko no mo ba na me sompa esomfa so no be no so osum kristo a esesa asetrem no onyankopon no monyam bi nyasa o de ahokire saa na de ko wom eno kura wa hwe abekọ bo nsam gim ko so obi an ho chiri ne bia na onkura dwen papa yes Jemeso, amen. Amen. Etinyami atomu a kwesiada ebei ene mpabo ne hyase. Opeso ba program ne bi ana opeso ni edi nkomo a number ni 0243 81 97 56 0243 81 97 56 je number na obabi na etwa manko waje ne number 0243 81 97 56 0243 81 97 and 56 your telephone number no ofra ye beje ofeso na ye no odi nkomo kan 42 no mame Job 42 verse number 12 what you say Bible say na shira Job awie ye no sene eti bibia mu Job ampaba Job wampaba ankote kokomba bi ankogu anyafra amfase de bi engu ho ahwe nyamfufuro bi agira kwai de bia wanfo obi ankwaduro so ankose na dwe wankobo obi dua ene dua bo Kristo ni BBC ya no de dua bo san ho so that say the upon bibia beto wasase su bia bonu se eye sohwe a onyankopon na makwan se Satan emra me sohwe no wo hwe wugidie ene onyina so obabi betima be kroso no de na no frem ebe dada e ma wo kwan waware a waware onware so a onware ishanka oba de di amen eti Bible say na Awurade shira Job awie no Awurade ehira Job awie no hallelujah amen eti abraba ye boy me moto a me de nam nyina ne say awie wie ne asem ene hia awie ne hia obi betima sha abraba na se abraba o sha ase no ahyase ni nyina eye yawdie nko a awie no efe pa eti ma bibia mu obemate se wodie no wahya ase na yawdie obi okura woni we tinan yedina ni saa ni atu no no akoda so de ho nso ne de asmato no so ni atu no no akotena obi nchai odi atutena saa be say eye kakra abraba no sanete
Jemeso amen. Amen. He said, Uru sana utinem na oyiro ho a awieye no Onyankopon be pagyaw. Eti nyame asam say Job Onyankopon ehira no. Awieye no. Asiri ne mfiti ase. Onyanwan pim dunan. Awurade enhyira yɛn. Amen. Awurade nhyira yɛn. Amen. Awurade mie kwai. Amen. Na so wɔn nyina betumi ayɛ hɔ a agye sɛ ɔhwɛ ho yie. Sɛ nyamesuro ni hɔ a adanse ntimi mba. Sɛ nyamesuro ni hɔ a Onyankopɔn no nyam ntimi nhyira yi. So sɛ nyamesuro ni hɔ a sɛ wobɛde hɔ no ɛbɛyɛ den. Enhyira deɛ da so dada wo. Onyankopɔn krataa mu no watworo nhyira nko na ato abrabɔ so. Bebre no abrabɔ mo bɔ ne nyɛ correct nti ana ma nhyira ne sankai. Nti sɛ wotem nka fa nyamesom papa enante kanokre yɛ ho we se apiepie no te so ɛna me kɔ crab ɛna me sene ha tade bɔ ne hyɛ jai kwasɔre de nyame asɛdeɛ ɛne ne nkyerɛkyerɛ so enkoye between na ɛma wadamfo ai between na dia agro baki kan wa mo obi sesi a no no na je bia I can say 100 Ghana agro botom di bia hye no wono di open di enti between na jai emfa wo dan ɛma wadamfo sɛ one wo banko nkodam enkokyere wadamfo adura ye di tunyi nsantugu when you see the pension agwayo enkosai wo bi enkyire wo bi kan ho zamza no de akyire adwumawura na adwumawura pam no wo yesa usi wihira kwai jemeso amen nti adwen a ewo yetrim akoma ye de ti asase we so momma no nya anamontuo pa ewo Yesu Kristo de ogyina ma Onyankopɔn no wo ho Onyankopɔn no monyam de wotase ma Awurade pɛyɛ hɔ ɛma no Unya danse ewo Kristo nshanka oba de di amen eti Job Onyankopɔn hyira na awieye no esene mfitiase ko no onyanyan pim dunan ene yoma pim sia ene anantwe pam ho apem ene mfunumu beriye apem onyama bere babaaso ene onyama babaaso ene mama baasa to ba ko di yemima ene ote ba ko di jemaima na de odi ono so yes otuni di kisia ana woto o second born no so oba kezia ai na de otoso miensa no na ni di keri na ni di keri ai hallelujah amen hu din a Job de tito ne ba yes brofudi woto wo mu din edin papa eti Onyankopɔn ehyira Job esene awieye no na we me nim se na yire no ano wa ne dia babro na nka because oba no tumi se na ne suba no ahukire nti na ano odin yes hallelujah amen aso nyame asema nka nto nti entimi nka kese eti nyame ba me de masema ne bana wie ekwakwa empa bo kakra de me pasa me ka kire nyame ma nyina ne se ewiase we na yatim no one quotation na ewiase we na yatim no we are living in this world in flesh, but ye two sa ewo huhumu. So we be atu bia no e ba chaw emfa ho yaw entina mu enka se onsuma wurade bo okura ye twa entro bi ato no so e de asema to no so wabusuam ayiye bi ebai ye se wo se meme se ane akeka nsem bi saa emanu no mu abam enkobodua Makristo epe enenye ho mfama. Jemeso amen. Amen. Ka quotation mama. Psalm 94 verse number 16. What you say? Bible say when no be sorry ni boyefo adi asiama me. See, when no be sorry ene ne boyefo adi asiama me. When no be nyane amumyefo adi asiama me. David ena ebusa sasem no. Amen. De obetimi asori aboa oni awurade. Hallelujah. Amen. David say anopai when na sorry ene ne boyefo adi asiama me. Ene ne boyefo adi asia ama wo. Na wan kra no be nyane amumyefo adi asiama me. Boyefo ni wo di asie. The boyefo no born for the same time. When no dear say word to them, when no dear say what when no dear say our wow, hallelujah, amen. When no dear say our Yamesumu,
asɔre kura akɔ akura no nipa bi di wani wɔ hɔ enye bibi awo sɛ de bɛyɛ a wobɛgya yi nyamesom na wo nhyira abɔ wɔ te wo nkoa tumi sɛ deɛ nkoa no wayɛ asɔre baako akɔ de bi ɛka wasɛm bibi abɛyɛ biara na sɛ nipa ɛka ɛyɛ sɔhwɛ gyeme so amen David sisai na wan no bɛsɔre ne mbɔyɛfo adi asi wan no bɛsɔre ne mbɔyɛfo adi asi ama me wan kura na obɛgyina ne amumuyɛfo adi asi wan kura na bɛtumi ane amuyɛfo adi asi ama me sɛ ɛnyɛ Awurade na ɔyɛ me boafo a sɛ ɛnyɛ Awurade ɛna ɛyɛ wo boafo a kaka kuma bi na me kra akɔtena kɔm yam David ɛna ɛka no sɔhwɛ too no wɔtemi akɔkum Goliath wɔ kum no no wɔgyina wɔ Nyame asɛm so ne gyidie so ɛna tu saa namɔ no ɛnyɛ pɛ sɛ menkum nya David ankasa wɔne na ɛbɛyɛ ɔhen ɛwɔ Israel so ɔte aseɛ na ɔko no ɔkɔko yɛ ɔdi nkunim no ɛnyɛ so a ɛmaa no gyee ne so sɛ David akum Goliath ɛka ne sɛ Saul akum apem ɛna David akum pem de no ɛna maa ne ho bɛyɛ tae ɛwɔ Saul anim nti Saul atu David so sa ɛkwahorow bebree so na so ne nyinaa mu no Onyankopɔn ɛgyee no te berɛ a wɔgyee no no ɛna ɔkamfo Awurade Nyankopɔn din sɛ yes na wan na bɛsɔre ne mbɔyɛfo adi asi ama me wan na bɛsɔre ne mbɔyɛfo adi asi ama me wan kura na obɛgyina ne amumuyɛfo adi asi wan kura ama na me bɛtumi ne amuyɛfo adi asie sɛ ɛnyɛ Awurade na ɔyɛ me boafo a sɛ ɛnyɛ Awurade na ɛyɛ wɔn boafo a kaka kuma bi na me kra akɔtena kɔm eti David ɔma Awurade na ɛyɛ ne boafo papa mesi gyinama Nyankopɔn wate stand for Christ this morning yes bra stand for Christ yes mama stand for Christ oh yes bibia mu gyinama Kristo na David gyinama Kristo no wɔsɛ Awurade yɛ ne deɛ bɛyɛ Awurade na ɛbɛyɛ ne boafoɔ Awurade bɛyɛ ne boafoɔ kaka kuma bi na ne kra akɔtena kɔm Awurade yɛ ne boafoɔ oh yes eti deɛ wɔsɔ awo so yareɛ sɛ nka yareɛ bi nko no Awurade bɛyɛ ɔboafoɔ a owuo ne ma so yes wɔahyehyɛ sɛ wɔde mepatwɛ bebree yareɛ bi ɛbɛto ma so no sɛ Awurade bɛyɛ ɔboafoɔ a saa gyinatuo bɔne wei ɛma so wɔfa ase bi wo ba bi ɛwɔ akwantuom ɔma nhyɛ sɛ wobɛma ne nkratasɛm bibia ɛba saa sɛ na ɛbɛyɛ a wobɛsa bɔ na bɛtena Ghana sɛ wode wobɛto Awurade so a ɔbɛyɛ ɔba no boafoɔ mɔm yɛnyina ma Kristo yɛ mpaabɔfoɔ Kwadwom chapter 2 verse 19 wɔsɛ ne sɛ ne nti no ɛduru baabi a anadwo da suom no yɛnsɔre mmɔ mpayɛ yɛnso ngu Nyame so yɛma ɛdaakye yɛnsa no adwuma yɛabrabom awarehyɛ mu ɛne yɛ Kristo soma nantoɔ mpo a yɛatuo no sɛdeɛ bɛyɛ bɛnya wo nkonkrono agyina abrabom ɛwɔ tenene kwa so nti no yɛnsɔre mmɔ mpaeɛ nti David se sɛ ɛnyɛ Awurade ɛna deɛ bɛyɛ sɛ ɛnyɛ Awurade na ɔyɛ me boafoɔ sɛ ɛnyɛ Awurade na ɛyɛ me boafoɔ a anka aka kuma bi na me kra akɔtena kɔm aka kuma bi Awurade nyɛ boafoɔ anɔpɛ yi amen deɛ ne kra bɛn wɔ wuo kura Awurade ntwe ne kra mfiri abena no amen ɔmo yɛnyɛ nidasoɔ pa ɛwɔ abrabom amen ɔmo yɛma yɛgyidie ɛnsa amen hallelujah amen keka babro ma me ɔsɛ hu na wan na ɔbɛsɔre ne mbɔyɛfo adi asi ama me kɔ na wan na ɔbɛgyina ne amumuyɛfo adi asi ama me yes sɛ ɛnyɛ Awurade na ɔyɛ me boafo a yes anka aka kuma bi na me kra akɔtena kɔm yam kɔ sɛ me se me nan sɛ nwatiri ha na wo Awurade yes wadɔyɛ na ɛwɔ ma me hallelujah amen sɛ anka wɔn hwehwɛ sɛ me nan ɛnwatiri ɛso David sisai ɔsɛ na wo Awurade wadɔyɛ na ɛwɔ ma me wadɔyɛ ɛna ɛwɔ hɔ ma me Awurade adɔyɛ mɛsra wo amen o nam sɛ Awurade adɔyɛ mɛsra wo amen baabi a wotemi ka bi Awurade adɔyɛ mɛsra wo amen ɔma mfiri adomu nkɔ adomu amen ɔma asetena mu nkɔsoɔ ne ɔmɛtena amen wotɔn ade a yɛntɔ amen wode firi a yɛntua ka amen Awurade mmie w'adwem na adwuma no a wosua no wonhunu ne yie amen Awurade mmie w'adwem na ɔma adwuma no wonsua hunu ne yie amen ne mo hwɛ no afa nyɛ me masɛm dabi ɛne deɛ hia me obu ɔno adwuma no a wosua no ɔbɛma dɛm madam bɛkyerɛ sɛ deɛ si twitwa tela yi material yi nyinaa bɛkyerɛ no kama ɔpɔn yɛ nyinaa wɔ n'adwene mu o sɛ kaba no style no sɛ deɛ si ɛpam no nyinaa no wakyɛ gu n'adwene mu oduru fia na Kevin frɛ no Kevin oduru fia na Kevin frɛ no sɛ na sɛ deɛ wɛda na anam no ɔsɛ omi wura fia ni o ɔsɛ ofa drop bra junction wɔ no fried rice bi na ɛwɔ hɔ no yɛ tomienu na gye dɔnsi mɔ ka ho yes o time kɔ na o kikiri no asɛnde mo ma mo ne kɔnkɔn
no oboapa de bia sa atoso ama wo material no ho adwen nyina yira ti ade be chia madam meka jene se onfa panie nsine sina se arenema no wo pam a ye di ka de panie bi office p yes etutututu material no join dansa na de afidie na si so ba bia ni kwa so de panie kotua no de akotua Awurade mwae amen ni nyina so ya na ya hokyire wo na ti wuti we pa na ti bra wo bibidi a wo me masamo de ye den ana abusia bone nso anipa betra mu nti obu anu a na adwene mu bie pa ka wono ne nyina so tumi se wo se nkokko skuku akiri me da abusia bone mu tena ya sane ma weti na de na nso mpa bosi wo me huhu matade a ema madiyi yes Awurade mfa nhye me hallelujah amen onyago bobo ni wiase no omo obi atade a omfa nhye mfa mebo bra yes onfa nhye mebo bra no mfa niye so ti ase ebinum won a wo mu die nyina aworo obi nam kwatere kwa obu onum a won hye hwe obu onum a ne de bibia kekem obu onum a ne de asene yes so eti onyago pon no ni nyansa mu no ya no opese nipa ede ye ho efiri bonsam nsem eti wo matade a onyago pon de hye nipa ebi a wo de kekem wo de aworo na mepacho bebre wo de asen no onyago pon kasa bra ne nyam paabo na onsesa sa hyebre na onfa wo matade a ye de diye no ene ye de sum Kristo nyankwa no onfa bi nhyew yes Jabes wono no ne bi hye no atade bone no na abonsamfo de bi ahye yes eye bloodline na busuam no ya twara to se omu bia ho ani kwa so omu yeye zoja se enti ebra ohuru na brabo ene abusuam wo firi mu no wo hyase se obaye ho adwuma yes na wadane niam bi ewo Kristo asem eto onyagopo gina tumi so asesa Jabes abrabo an wo hye na huma tade a ye de bobra eye yie tinano na meka onipa bia be pia asase we so a tumi a ye de bobra onyankopon de hye wo nsam odi kura wo nsam sei that's why ntia akura bia eba wuni bia no batam bia wawo a wunim asema meka bia wunim yes ye wo akura ense anu amoa ne nsa ye wo akura bia wa amoa ne nsa sei yes so wo ba na ye wo no to nge no aba ne nsam a asamara nko ya so wono no ba bi ofiri ba no wanya hwe akura bia eba wuni bia no bon se wa amoa ne nsa no mienu yes na wakata na di to ofiri awo mu ba nyina wo bom pai wona adwenem yes Awurade ma bepie enom ya asase ni so tumi ale ama me se mfa mebo bra no mesere boa me yes hallelujah amen eto onipa bia ye wo a tumi ale ba wo bra no Awurade de hye wo nsam na odi bia bo mo maso eti wo mo maso de no eno na ba bia wo bewura bia no obi hu a na wapɛ wasem na waboa wo eno ne yefra no favor yes favor eno ewo nipa mo maso di onipa bebre wono mu a omo de no abonsamfo e de huhumu tapoli akata so eti owura ba bia ye mpenasem obi hye no bokura emam bo hye no se ya kwantuo adwumasem sika bibia emam woni ne kunu na te wonye bema no bone bia enso de bia ntokwa wo nsonoma no o madum no yes praise God hallelujah ana die di kura yensem eno nso na wode babo bra se adwuma bia wodo nsa besom bia ebetimi aye hiama wo yes ana wonso ba wiase no o ma me no papa o ma hwe nyame akira kwai o manfo anwura Kristo debi ana enema bi eseye ana tumi no ekura wo no akwakodi baabi ye obu okura wo ko ni kurom ana kwọchia wo no ankasa na damfo ochia ne nsem wadamfo no so we be bonsam obu okwo so kura we be hima e wo huhum ana wogi tumi no a wo de bobra ogyeye ana wato atwene yoni babu anso a abusuam eye bi ba ho ana okwọchia wo bi wochia ni pakura nsem se pa ana tumi no wo de bobra ye gyeye
ti onipa bebre won ma abrabom no tumi esese wo de bo bra yaje ade ama obi nokwasem yaje afri ne nsem ade ama obi eto ko abusua bi mu a maamefo ewo ebia ema enso ema miensa ema num efa di yie ena fa so ebre o ma dane niema efa di yie o ena fa so huna mane o ma dane niema it is out menka sa abrabo we nyina so we God bless you miniaba sa abrabo we nyina so we no sa enye Yesu Kristo a ane mpa ba efri tiri ni mu a onyame ane monyam befa adifo so ane ne kwa so power jama wa wo dia wreho bewu nokwasem wo dia wo ho ebewu pa nti ebra wotie mi enanso mpa ba eba so Sunday on the 27th akwapem 2nd August no fa ho bewuram nokwasem anya sa wo ye bema abusuam aye ba ye do betwe nkonwa wadi hye nkonya da bia konwa ne ye do betwe tent na wo bo monko mo kire monko hwe body no mo ba monko ba mena monfa ha monsra monye se monfa monye se wonko aso na wonko aso ne ye yo sa awo ni nyina bra kofia na bra kofi firi nkran abe pake 4x4 a obeka so nko ba mena da bia usuro kura ayi ya kan say ya kan say kwame bedi ako wano so oye businessman e wo kuma say ya woni nkran wo kuma say ya no ono no so aba ono no so abe pake leisure ya onko total process wo woni kapre no na be say adwuma nokwasem esikafo ayi eba omu han nipa no total process anamebwa it is wo anyiro ho na wa ma Kristo na Kristo mu pa bo mutumi no ampa wadi amfama wo a enima be sei enti ye de asem na si ye bompa ne akọ nyame adoma kwasiara ekopem ni fiara so no bra na ye mo nyame din na onyankopon sese ye hyebre ginama Kristo so we bia to bia no ginama urade na ne tumi no ebeda adi ama so nya danse amen ye bompa ye nyankopon ne abankase wutumi ade nyina ye ena no pay ebetie wonu masem o man ne akasa afagidie hu obi anam kwabone so afanbo na eche no wasem tumi e wo nkwa for this so sakra kra ne adwen ne akoma nyina na for tumi gien na yenya nkwa program ya be o kra bia obenya gidie aba bibia no for tumi gi no na ye hye wonu manyam e o Yesu Kristo din mo amen